Oh, ni asori fie. Em say ready 2 minutes na admonti. Topic e ba no. Ende de nipedua na ye de nam no. Akoma na we ye yem no. E da yi mu no. Ende control nipedua no. Ende secret. Ehintasem nyina ho na hye. Enti akoma ne adwene na ebo. Enti ye pese ye ka akoma mu asem. Ye hwe de ahinta obi ayesie. Ne se de pie onyame anim. Ana akoma yi se de de nipa mu adi nipa nam no. Bonsa wo studied obi e study ne ho a. Bonsa aye bibia sie obi anim. Se ne mani nyina de nyame anim. Ene ne ye behwehwa akoma mu nsam. The topic e ba ne nipa akoma ho asam. Enti etiefo na munye krado ma papa papa mpacho ekwan eda Amin chira pa asada ko Obugyen. Amen. Na de wa betra adwam. Ni asori fi amin chira. Eja maso e ba bia obi amchiawo. Nana apienti apostle Nana Bismarck apienti. Ebia obi ansmechiawo. Yenya ye wa hai apostle Abraham Obugyen na oteme nka no. Universal Church of Jesus Kofarbai. Ye dosko chron nsem no mu. Ya baba ne yemam. Ye nua agbanyazi Bible reader kenkanfo di kan no. Ene de David emso antimi amba. Enti yenye ye twahia na agbanyazi ene okenkanfo. Na Michael Obugyen ene kwa Frempong ne Immanuel Obugyen. Amso ene ye computer no adwuma ne camera no imjejina ho. Na say ibedika achia atiefo atimadu asa machia jamaso ekromfo sisi honum na obo enti ya chia mo papa na machia bo musuman na machia akakom aja sante na yire na aja aboaten assembly mai na machia kofia mo akakom obide sisi brago ma miske na wo me sister Quia Kiti Rampoa Kwabna Brantianum, the church of Munina Anopai. Na and I said the medical can. Ubu say, young father say, after Fofro, and when you were 1st January, and you're rather been a Fofro. Ubua. So Akumana, the woman once a son, so Namusa, no no. Akumana now done, I'll be a bit not changing. Yes, Bible, according to Matthew chapter 12, verse 33. No? Matthew 12, 33. Matthew 12, verse 33. Was it Akuma? Daw yemu. Akuma. Any asitna hold better as so. I don't know what become was him. Tia Upaso di. Upase Yamishraw. Upas, but you Akuma yepa, Wakuma no shamu ye papa. If the bit me no cassa, Mianko Jame. But nakuma ne won much as a mikukun. Papa. Until they see nipa trimosum, adwini akuma ne nam. Until dia wa akuma mu adwini nim, ana wa dia wa adwini mu akuma nim. Tieni ya, o se akuma ne asetena. Akuma ne asetena. Moma dua no enye dua pa. Etu nipa dua no dia ye dua no. Tieni ye pa. Onzo se
sum nyame ya abra bo be se dua sie so bonten wa na ha ba mpoda Yes. etu apa che se dua no me enye dua pa Na naba aye abapa. na se dua ne ya dua pa dia eso ya tibidi tie ne ye pa o na ba na ya ba pa Ana se mo madua no enye dua bone. ene ehunum sa dia ma dua nye dua bone Na naba aye ababone. na waso abuntwere ababone no waso Na dua na ba ana odi huru dua koro. dua na ba wo nti me ka jo sa ahaban bebre wo wuram ye dia mango si wa dua bi ahaban ti sa mango bete so na be hu sa mango ni tie o enti dua na ba no ene edi hu dua ba koro tie ni paya koro a wo wuram yi ahaban bi ti sa paya what does it enti no so wan dwe yi a ba kwati dua ba bi a enya paya enti aso a fruit no so a ena hu abakoro tie ni ye pa kwai Was le dua na ba ana odi huru dua. dua na ba no ne hu di hu dua koro Enhurutia ma. tie o anu osa ka se huritia ma Moye abonefo yi. ebra ye di bo ye ni Mo ba ye dan atumi akansempa. obeda na nsu nyame asem aka bi edi na ose wu ka nyame asem adi kan check ho empura na wo ani ase no yi wo di ansa no akwa yi obi dia tie ni ye pa enti asofo no se ye nyame di agye se susu dua manipa edi na ye set abrabo example edi kire nipa osofo bi timi ka se tie manu asem na hwema abrabo oboa oye criminal enya sa no nyame ka tie ni ye Was enhurutia ma. wose huritia ma Moye abonefo wo yi. ye di bo ye ni Mo ba ye dan atumi akansempa. obeda na nso atimi aka sempa kire obi Na de ye akoma ma na abusuo na ano nka. afeti o dia ya akoma na ma abuso no akoma no nti before so bibi be pie obi aro no no ada gire ho be 3 days tienie pa nti dia aya mabu akoma no so no ana onipa no etimi pa mu ka Oni papa efi enepa waboabo no na koma mu no yi nipa adie. onipa papa wa ho ofiri ne pa waboabo mu na akoma mu no ena yi nipa enepa na di tie akoma no waboabo no wo inside no ana say ya suban anu nipadua ebe so say you are good na onipa bɔne afi ne bɔne a ɔbɔbɔ n'akoma mu ana oyi ne bɔne ene adie nipa bɔne nso ofiri bɔne ɔbɔbɔ na akoma mu no ena oyi bɔne nso adi eto bi kɔwi obi ade a ewo ni mu Nokora. okokum obi a ewo ni mu Nokora. ɔsɛ obɛyɛ gay a ewo ni mu Nokora. obɛyɛ lesbians ewo ni mu Nokora. ɔsɛ ɔyɛ ahyɛwoni a ewo ni mu Nokora. eti na ba bɔne no ɛbɛma na hu sɛ after fruit wen waso tie saa ne nyame kyerɛ na mese mo sɛ na meka kyerɛ mo sɛ asɛmhunu biara a onipa bɛka no etu bɛka sa ahwɛ yie gya mpanimfoɔ adapa atwa tie ne meka kyerɛ ɔno respect mpanimfoɔ papapa wase asɛm biara a nipa de na no bɛka no ɔbɛbu ho akonta atamu da bɛbu ho akonta atemu da na wo nsɛm so na ɔnam bɛbu wo bɛm asɛm afiri wɔn mu ba no hwɛ sɛ akoma no ne adwene no apue wɔn mu a ɛbɛboa obi anaa tie ne yɛ ba ɔse wo nsɛm so na ɔnam bɛbu wo wɔn bɛm nsɛm so na nam bɛbu wo bɛm na wo nsɛm so ana ɔnam bɛbu wo fɔ yɛnam wɔasɛm so na asɛm bu wo fɔ yes wata sɛ enti akoma no ɛhyɛ nipa yɛm no ɛwɔ na ɛyɛ secret chamber Yeah. chamber in the body yeah enti mepɛ sɛ mbisa sɛ saa berɛ wohwɛ a wakoma mu paa deɛ bɛ na ɔyɛ sie papa wo ne wo yere tv a sɛ woafa yere akyi a wode study saa berɛ a meka sɛ yɛdin na hwe wakoma mu no woadwene mu sɛ meyɛ torofo anaasɛ meyɛ nokwafoɔ a ah wɔse wakoma na mu ahu maame wofa a wo kunu akyi no nso ahu ɛnipa no aboaboa no wakoma mu no ɛne na nipadua no yi na di nokorɛ ɛme ahu su ne ban a wokura yes ɛnti mepɛ sɛ mesɛ saa berɛ no akoma no wo se ɛnɛ yɛ 1st January enti awurade bɛyɛ ɔfoforɔ mɛse sɛ woantɛne akoma no annane adwene no a woboa ɛnyɛ ye nokorɛ ɛnyɛ ye ɛnti ɔka sɛ ma Jeremia 17:9 mebakyɛ Jeremia 17 verse 9 tio wɔse akoma wɔ hɔ yi saa akoma na ɛda nipa yam no Bible se akoma wɔ hɔ yi ɛyɛ nkontompo ɛsene adeɛ nyinaa maame papa bro tio akoma yi ɛda wo yam yi Bible se wɔyɛ typical liar kontompo akyiade nyinaa na ada na ɔkɛɛ saa akoma yɛ nkontompo kyiade nyinaa na ɛyɛ nsɛmbɔne paara na ɛyɛ dan nsɛmbɔne nsamɔne Yeah. nsamɔne Yeah. yɛka so nsamɔne ahyɛ mu ma na wonim nea nti ɔka sɛ nsamɔne no na ɔnwie tiae wɔse na hwan na obɛnya mu nhunuyɛ akoma yi a ɛda nipa yɛ mu yi Bible se hwan na bɛhunum hwan na bɛnya mu nhunuyɛ hwan na wɔnam a wobɛhu deɛ wɔ n'akoma mu
Me awurade na mehwehwɛ akoma mu. Awurade nkwa maame papa gyachi nya no. Me say it is better for you to repent. Da bia sase be meka. So once sana so betra money no mu a. De waboa no akoma mu no, uni padua no koyi na di wo ba bia. Oho ba kire wo. Oho ba kire enti sesa tie. Me awurade na mehwehwɛ akoma mu. Awurade na hwehwɛ akoma mu. Na me so sawa mehwɛ. Won no so sawa hwɛ. Na me ma obiala sede na akwantie. Enti dia akoma nu a eye papa u bede nadi no. Eye boni so abede nadi no. Ene Nyankopɔn se menka nkyɛ sɛ no. Me ma obiala sede na akwantie. Obetue obi aka sɛ na akwan ya dan. Etie. Enti be pese bisa sabre wo koyi ana wo kɔne. Wo kɔna fafa. Ana kɔno fu. Ana wasumdwam. Ana wo trouble. Ana samani ato. Ana se wo hwɛ asɛm ya picture. Ama hu position. Ana brana me kɔbu asu. Yes. Brana me kɔbu asu. Enhyɛ brade erumanyam. Yes. Na me se enipa bi be pia ma wo. Amen. Upaso abrabo se sa obi bia ye ande da bia ye ka ho da bia ye ka ni na sia ba this time na mo abro kire na so fu bia hyenkom na sia ba this time na wo America ebeduru na da so te Ghana brother me bisa se once se wadwen a once se adwen no once se akoma na me se entimi ye da Yes. entimi ye Yep. Enti ya pasi hu position. Wase na me ma obiala sede na akwantie. Nyankopɔn so be mo bia sede na akwantie. Sede no ye aba no tie. Sede onu ye aba na wo so ye no sede tie pepe no bete wa de ama wo. Correct. Fruit na so ye no. Yeah. Oti a wo se je. So ko bo adwama ya je adwuma ma ho mfa so. Yeah. So fa ukrancha fa no ho mfa so. Sakrono na akobo ya je krono wo te bete aba no de ama wo. Aba na wo awa so no. Anu wo te ahya wonsa. So di ne be ya anwuno se do wo be hu. Eti ade na ye nyina wa akomanum eti bisa se enepa on the 1st January. Say na wo dwene. Wo fa ho ma Kristo. Wo do ho ma no so amfa ma ni ye. Mama papa asam na ye kan nya sam kito. Eti Psalm 33:13 ni tie. Me ba cho Psalm 33 verse 13 was awurade efiri soro hwe. Awurade so ante fam a esoro so na ote na wo hwe yen. Ohunu enipa ma nyina. Ohunu nipa ma nyina. Watene tena bre. Wondo atene tena bia wo soro ho. Na wo hwe asase sutifo nyina. Anga asase sutifo nyina. Ono na onwunu wo nyina akoma. Wono na onwunu obi akoma. Akoma no. Mama papa nyame na nyina obi akoma. Na wo hunu wo nyuma nyina mu. Ohunu obi nyuma wo ye nyina. Secret nyina. Obi a wase wo dwene wonimu adwen kra wo chiri. Ya Psalm 139 verse 1. Psalm 139 verse number 1 was Onyankopon ye honhom. Onyankopon ye honhom. Awurade wo hwehwe me mu. O hwehwe nipa mu. Na wo hu me. Ohun obi a wo na uni masetena ne me sɔre ye. Woni wasetena no sɔre. Na ohunu ma adwene mu wo akiri. Ohun adwene wa he. Akiri. Ade na wasusu na empie ya no. Oni nyame ahu dada. Yeah. Eti wo hwa ababe no wo baba so. Ene pa wabuabu mu akoma mu no. Eye papa na eboni. Ene pa na wabuabu no akoma mu no. Eti abosomsom wo da so di agire. Di lotto da so di. Na bia wa kinu atwa na di. Wadofo na